omo gyina mo na so bia ya efa internet ho de omo ya na simple kra ede amount ema wrem fi se wonada roma ena ya hwan ede asi fom taxi drivers trotro drivers pragia aboboya kwankwan nuase ye nuanom information centers bebre awiai waso nsem mu a omo so ode ma de sia edi akwaniapa nana kwabena kese na afei akua bo ache wa Sompa yetia wokọ Ghana mbara sebadwamu a ye wa badwaku ahodo pii ene wo ho na ba ku ye de hwe sikasam ene ne ntoto ye ho nsam so na opani ya wodi mu akotere yie pa e wo sa abadwakonum eye Honorable Isaac Adongo ana wo tere se Ghana fo ye hufo papa na Ghana fo ehunu ya ye ene se wo hwe mampani abadi akire Dr. Alhaj Mahmudu Baumia sadie ebre bi atwamu pa ye frɛ free Bank of Ghana ebra no ye deputy governor na obedi line ni mu na wo ye amanwo no a papa no nsɛm wo kan de eche kuro yi wo kan nsɛm akɛse ensɛm anintire ensɛm abrempɔn ensɛm Goliath ɛne ensɛm pii na wo frɛ nsɛm trofo momra wo man ni bobre ne tebea no sei ne te ankasa na wo man bia no ha wa ye serious a obɛbɔ bosia adi abu wo man no ensɛm no de wo nwini bebre magana fo bɔ nsɛm no sei ya ba wo mieu ɛde ne ehunu Isaac Adongo sadie ne ehunu ensam wa ye hunu nyina no o man sikasam anwe ne se ena sese ye safa ye kentan ya boom ene IMF ye kopede nya busia no abia enye sika ne ye kwagye empo eka bi wo ha ye dekura na ye ntimi entua ene dai wa fransam trofo nsem de tenten e wo incrementum no yewra Isaac Adongo NHI etc. by 0.5% of GDP. Reduce infrastructure development by 0.9% of GDP and reduce the wage bill and compensation of employees by 0.4% of GDP through hiring and salary restrictions. The IMF program, not Adongo say. So workers who are going to have a problem. You know now inflation went up to 54%. So effectively salary should have increased above 54%. Is that not it? They didn't get there. Now they are saying that it will even come down. If you are still waiting to join the public service, Ayeka, because they say that the wage bill today that is already giving them negative purchasing power should further be reduced by 0.4% of GDP. But he didn't tell you that, did he? As if the collapse of the Nine Bank and over 400 financial institutions leading to unemployment and locking up of people's monies were not enough. They have signed up to spend a whopping 30 billion Ghana cedis to collapse and resolve more banks and financial institutions under the IMF program. This is what they have signed. 22 billion this year, next year 8 billion. It's not 30. To resolve banks. It is in their DNA. They hate to see financial institutions. They will collapse you any second. In addition, every 3 months they will increase electricity and water tariffs without due regard to its impact on individuals, households, and businesses. This will definitely impact badly on the cost of doing business and feed into the current dilapidating inflation and suffering being experienced by Ghanaians. You are already seeing it every 3 months lately, isn't it? Now you go and buy electricity credit. When you get home, you are afraid to slaughter the card. We're ready to slaughter the card. So how can you go and buy electricity? You get home, your lights are off, and you are afraid to slot the card in because it takes the card like. Maybe you put it, you see your light will just do rip, then it will start. You think it's light off. It's a credit that is finished. You have to go back. That is not enough. Every 3 months they will be doing this. So where is the PURC? Ene ya etwagu ye yewra Isaac Adongo. Dr. Ade Poku a registrar at the National Teaching Council. No penye dia betu ja say, wo hwe teacher for licential exam se omko twere ye adodo na egu omho ni masia wo say e na rahu ye papa no no aka say de wo de sobo ne bob ebebo mo foundation no so mo foundation ne mo ha ye pa enu tinkebe ye free na ekono ye hwe no mo basic school ebo mo secondary school mo no ye hwe mo kina kransa no medu tertiary say de be ombeko suapon hodo nim no na nkekawa eni fibia eni wo ho sanso e de to so senke benyam enke hwene conduct entrance exams crampo and for momo and sania jomo akwa tertiary schools ni we will win but it means ends of problems
call it diploma disease. We one system with masters. And so, sir, basic enema we can ultimately apply to us. So the NAT General Secretary can maybe we need to have a national dialogue on some of these things because a a reflection of what is happening at all levels of education, right up to the university. Because passing through all the levels, the highest level, and now produce with mind. It tells us that essentially not say yes, we need to look at the system very well. Until now, very high. Because when you say other professional institutions, almost set cut-off point. Yeah, beyond that, nursing class, most of the, senior are grade 12 and below. The normal admission standard and I think it's one of the issues that Emma Sanema will a number of alternatives to look at. Registrar wa National Teaching Council Dr. Ade Poku. Na Owura Thomas Musa nso na General Secretary de Ghana National Association of Teachers. And what say enti baabi a ade akyea sama awia bɔ na ewia mu ate ade aduru no. Ghana pa nti ekotro exams na ekoba se yi a na obi anya kokuduro na abafo tentafidie no so wode nsɔhwe ne bia kogu hɔ ane ade sansam akɔso ne nyane ade a ɛyɛ nim guase de papa ɛde ma ɔman mu no nyina yɛntie no. Me patropi the home say it's unprofessional. So we be go to exam. Now all the examination questions no about to social media. It's unprofessional because that exam no examination body no proper no your only paper the person must bow down and said in shame. Your only paper must bow. It's unprofessional on the part of that particular person on the body that leaked that particular examination answer script. That's why they say until the person requests for it and as a request for remarking, you have no right to publish that particular script. It's unprofessional and it must not be encouraged at all. It must not be encouraged. And here can say, you see, whoever published the report to achieve any mischievous end, the person must bow down his head in shame. Normally, no, so which wrong exam, the answer script will not go out. So, candidates, GDC, ABR, BBS here, then the person can call for remarking. Then you get it done. But you cannot say, after the exam, then you go and put the answer scripts out there. What do you intend to achieve? What do you intend to achieve? It is wrong. Then you can say the extent that over 6,000 teachers have failed the exam. The extent that over 6,000 teachers have failed the exam. It is not something that we can accept. No matter the explanation that will be given, we are calling for a national dialogue. That is what we are demanding for. We are demanding for a national dialogue where all the training institutions should be there. The Ghana NTC is a regulating body, and we are also asking in the regulating those institutions. We need to answer those questions. Maybe on a silver platter. Whoever linked the paper to the person must bow down his head in shame. And yeah, it was for penny at the Ghana National Association of Teachers. Yura Thomas Musa. Na Sans and 70 Yane Ura William Boadi. Where Executive Director de ma Educate Africa Institute. What na yene no 18 komoka kra na wiai. Papa Sompa so ne rade asomdwe nkan wo. Enkan mo so. Akora na apom te sai. Adom ne ahye ntie na yesi enra. Ye da rade ase papa. Owura bodi efiri nsɔhwe no ahyase. Ensɔhwe ni mu ene na wiye no. Ye ka sika bom ne ka ho asɛm asima ba kwa obɛka ne sai. Mamintia one watifo minia de ekoso no ho edu ba bi a te o man particular description bi a aya na wahwe ni ye because o man no yenim ba bi a ye free and yenim ba bi a ye ekɔ die na bɛma wakasa wadaroma. Hello. Robodi edie ne bema obeka saa. Die ebema meka saa ne say. Day in day out. Say yeda na ye sorry a. Asɛm a yɛtene nya asɛm a ehim kran. Ɛna enya asɛm a ɛboa na ɔhawa a asɔman efesi am yɛntimi nkɔ yanim no. Ɛba bɛboa na yɛtimi akɔ yanim. Ana ɛba bɛyi saa blocks no. We all know, say, the road to success is always under construction. But then,
say utimi wu say ya all the time no oh kwa you must walk with care but oya Ghana ye de na ye kwan na under construction no se kura de ensu atoma asan asai aka ho enti baabi ni wo kura obeka se wu gina no ahwe se aha ekwan da ha no otu na asi anase sei enti na ma me kasa asem no enti enkosi da ben na obehunu se oman Ghana ye nwoma suamu nsem ejina naso pa every say the enti amebusa sa asem we ne se empo se primary schools nkola akura ekotwe exam se a omo se na aliki we na ekotwe na aliki de bia dada yete se exams ni papers ni bi aliki hwe akyerɛkyerɛfo a omo gina enkoda ye mma ye wo faase ni mu anim etro exams na wo hwɛ questions ni bia ye busa wo mo na wo hwɛ answers a omo de ma ye ni bi na ye nya bi hwɛ wo social media no so a opani wanya bi ahwɛ questions and answers wo ankasa wanya bi ahwɛ le ba to manya bi ahwɛ pa na wo hwɛ answer bi a obi de ma to a certain question na wo fa ne sɛn yo first of all hwan asɛdeɛ ɛwɔ National Teaching Council ho mene ka sɛ o mani tua me hwan asɛdeɛ sɛ ɔbɛsɛte saa questions no ama teacher trainees no those people no hefoɔ no saa committee na in charge of examination no ɛwɔ NTC no hefoɔ almost standard of education no ɛte sɛn yɛka no civilization how well are they civilized ansa na ɔmunya asa opportunity no edu hɔ no deɛ nti a me nso mebusa saa deɛ wɔ ne nyina yɛadwen ho no na mede awura wasɛm na wobusa ne sɛ saafo wɔ yi no ɔmo yɛ well civilized ɛna ɔmo nso akɔ school adu mpɔmpɔnsoɔ bi so a ɛba ne sɛn na questions ɛne answers a mama mode so teacher trainees ahwɛ ɛnyɛ ne nyinaa na etimi ba abɔnten after sɛ ɔmo answer wie na particular ones bi a answer ɔmo de maa no yɛ wrong ɛna aba abɔnten na ɔmo pass ne deɛ na ɔmo so throw correct answers ne deɛ ɛno deɛ anka ho ama abɔnten ebakyɛ obi nua deɛ ohu na wɔn question ne answer na ɛnyɛ no wasɛ hu deɛ ohu ya question ne answer ne yɛ da anaasɛ wɔn hu ɛno nso aka ho dabi ɛno deɛ me hu bi very good now yɛntoa so hwɛ ayɛ na sɛ yɛwi yɛ nkosua na nkosua no deɛ egu so a yɛwi na yɛwi nkosua no mɛma yɛ nyinaa yɛaso akɔ so sɛ yɛwi nkosua no nkokɔ na yɛwi no hwɛ yɛn publish nurse for license exam ɛwɔ ɔman yi mu yɛn publish doctors lawyers deɛ nso ka ho sɛ yɛbɛfrɛ obi to the bar ɔwɔ so ɔtɛni license ansa na qualify sɛ yɛafrɛ no to the bar now lawyers deɛ na yɛhu no yɛ time a wɔwie LLB program na wɔpɛ sɛ wɔkɔ mɔkɔla ansa na wɔakɔtɔ entrance exams ɛno ɛna ɛba bɔnten so if saa nkɔfo wɔ yi owura aboɔdi menua asɛm no ase fem paa o ɛkyerɛ sɛ hwɛ 7,728 teachers o teachers no ho asɛm ne yɛka yi o na 6,481 afeeli sɛ akwadaa ɛwɔ primary level no ɔtwerɛ exams na ofeeli baako koraa hwɛ kwan yɛ akyerɛkyerɛfoɔ no bi di akwadaa no fa so empo ebitumi gyae sukuu ɛbɛrɛ na brabɔ nyinaa bɛsɛe na teacher ni a wɔkyerɛ akwadaa deɛ 7,728 na emu 6,481 ɔma faili sɛ pɔtɔɔ ɛyɛ ade a ɛwɔ sɛ yɛsi yɛtiri ase wɔ aniwuo mu ɛwɔ education sector no 1 2 na nka wobɛpɛ sɛ wɔn timi edi nkunim no na nka wɔn so deɛ no nka bɛba abɔnten ama yɛahwɛ bi anaa minia maame yɛ clarification we na yɛnyi nsɛm na no wɔn a etie saa ahwɛ yɛn no ɛnte aseɛ sɛ saafo yi a yɛka ho asɛm no ɛnyɛ atɛtɛrɛfoɔ wɔn wɔ classroom ɛkyerɛ adeɛ wɔn yɛ wɔn a wɔakɔgye ntete awie na based on ɛyɛ National Teaching Council nhyehyɛeɛ a wɔde aba
a ɛhyɛ 2017-2018 year no saa time na exams no license exams hyɛ aseɛ no ɛne sɛ wodi saa nteteɛ no nyinaa wie a before sɛ yɛbɛma wo akwanya sɛ woba bɛyɛ tikyani no akɔ classroom akɔkyerɛ adeɛ no ɛyɛ sɛ wogye wo license na license no wobɛtrɔ ho exam nti ɛyɛ saa afoɔ yi ho asɛm na yɛka na ɔmo nya kyerɛkyerɛfoɔ ɔmo wɔ classroom now me mɛka kyerɛ ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛnsi yɛtiri ase sɛ yɛho biribi sei ɛwɔ education sector nim because obi a wakɔkɔgye nteteyɛ afiri tertiary na ɔba bɔnten aba bɛkyerɛ adeɛ ɔpɛ sɛ yɛgye ne tum na ɔba bɔnten bɛkyerɛ adeɛ as ɔkyerɛkyerɛni yɛsɔ no ahwɛ a hwɛ abysmal performance a aba bɔnten wɔakyerɛ the alarming state a yɛwɔ in our education sector sɛ ɔbɛkae a mpɛn pii no ayɛ na meka sɛ sɛ yɛbɛyɛ appoint obi as minister of education yɛbɛyɛ appoint obi as director general of Ghana education service at least that person must endow the area na yɛnyɛ the political appointment just like that yɛfa saa afɔ no bi ɔmɛtumi aboa yɛ nhyehyɛeɛ yɛbɛtumi aboa na education sector no ɛtumi akɔ nkan because wobɛtii ɛyɛ reference bi sɛ mmɔfra no excellence ɔyɛ no ɔma anyɛ adeɛ a ɛbu hɔ a teacherfoɔ no deɛ ɔmde yɛ ɔmo no akwadaa bi kora fa mu gya school ɛnokorɛ nansan a madam bi ɛyɛ asamankasi akura ase ɔno ne pass mark ɛyɛ 60 akwadaa baako yɛ ɔbaa wɔnyɛ 59 percent ɔbo akwadaa ne 30 ɛma akwadaa ne bubugu wɔn yɛde ne kɔ hospital eti ɛfɛn sɛ saa ɔtete ni wei ɔno deɛ ɔwɔ classroom dada o wayakɔ so n'ahwɛ na to afeli a ɛdɛn ne yɛn nso yɛbɛso mu sɛn dosuno bi a yɛbɔ bɛdwo so ɛhɔ no deɛ mɛte aseɛ na mmom wɔn a wɔakɔgye nteteɛ na wɔn ba no a saa deɛ wei atoa so baako mmiɛnsa no yɛn mu sɛ NTC foɔ sɛ wɔn nso no questions bɛɛ na wɔn sɛte ba ɛyinfoɔ kora na yɛ in charge of the setting of the question and approval of the question ansa na yɛde aba bɔnten ɛna areas bɛɛ na yɛsɔ saa kyerɛ wɔn a wɔakɔgye nteteɛ no ɛhwɛ because wɔn a yɛba bɔnten yɛn mu nyinaa wɔn abɛkyerɛ mathematics English social ebi a specialize ɛwɔ even language area eti obi a ɔba bɛkyerɛ ɛyɛ English anaasɛ French a ɛhɔ no amɛdwo no o test no numeracy literacy ɛne essential na sɛ ɔpaase emu baako na sɛ ɔfɛli numeracy a mepatɛ o sɛ nipa kɔ no yɛnsi no kwan sɛ mo nkɔtrɛ ne French na anaa ɛno so another food for thought a wɔsɛ yɛdwene ho eti sɛ nkɛ bɛyɛ na kɛ yɛ review bi na kɛ yɛayɛ license exam no in a specialization way a akyɛ sɛ nkɛ no so bɛboa m yɛtumi ahu because obi a wakɔ university akɔsua physical education ɛna na ɔde numeracy ɛna ɛgye no ansa na ɔma no license a is it fair ebiom ɛyɛ ubusa me sɛ mepɛ sɛ ɔmo so ɔmo results no anaasɛ ɔmo ma good answers no ɛmra bɔnte anaa yes sɛ yɛne di bɔne n'akyi di a na papa no nso sɛ yɛanhwehwɛ papa no na sɛ bɔne no nkwa na yɛbɛka ho asɛm di a ɛneɛ na ɔman no akɔakɔɛ sɛ yɛde ade bɔne nkwa na yɛhwehwɛ sɛ ɛmra na ɔmo so ma correct answers no so no ade si ne yɛn publish na praise na ɛno so no motivate na next time afoforɔ nso ɔmo sua de papa no so ahyɛ ɔmo nkran Awurade asum de nka wa wiye o enka ho so yɛda ase papa wiye ne wadagye yɛwura William Boadi wɔyɛ executive director de ma Educate Africa Institute Ebusia yamani musemu dadara ho semesi wo asendansame a wo asen north abato mpeso so NDC amanyoko ne campaign bi a wo ye nam soma eradora safo ehwere ne nkwa na peya enini nua bema atwetwe nkomo ofori tachi no de to ye nimu se asante montemu hatitene ni de ma NPP amanyoko ne Ra Bernard entwebo osia kochema wuntumi abeye omodoye papa pasika wode mom no esum 8,000 Ghana cedis say ye dom ni mo fanhwe na mo nye entotoye enokwe ade ate me wuntumi ya ndie ni ankasa no atoya so na abu ya de nchase so sebi NDC fo na ekwo ba bi na sebi taato wensemi aba na so chema wuntumi ya bibi nkase da bi NDC ni nti ye gboboa no mo ba ho no mo sumi aba ya fefe de amaye sika mudu can 80 million with amaye 80 million almost any go for akofo so as you can saka 80 million no be about 30 million vanto from that can 50 million so e fa ne e ba to
1 to be Stanley or the Amaya Zaka. What do you oh, I told him that to say, who can be before at the bound. And I say, I must have a bit Shabusian for, and I'm about Shabusian for. I just amount me as I say, boss, and Kalami, I want to follow. I for me now, I show money to me secondary school. Me, so I can hold you by oh, that, let me say, we are swappers, cat was them, this should be what, we are protest can to never share. Perfume we have now a woman can be the some can out your baby, see, I know, a good idea. And she has sent a baby, you know, it's fair, but in another chance, you know, I'm saying, Yamasa, and the fair baby now, now I pet that need the best. And my swat and Ramo, introduce so I swat because of but the dear baby affair you will be ano, and me and my soon. Wey eye Dora Safo ni nua bema oforite chiwono e wo kire ni so edase se chema wuntumi ayade awia pram to breka se ne aguso ayade ma Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 Bron Epoye FM Sompa 98.9 omuso kuram e wo sunwane ene ne mpatamu wonabo Elvis was say mensa dapa wo hwe ni musane manfo abesoma no e wo emrase bedwamu e wo ahafo no southwest abaton pesua no so wo asantemantam wo NPP abanyokonu edimu na wone semtrofo edin komo ba ko mienu miensa bi ma wode nsam atodwa opane no asem wode man semtrofo nyina ayetia wo say party na ye as on my party no ye no se party A se party B empo wono ankasa ne NPP party no wo srampanifo ada wo bibiada ya wo gidi se wo ye NPP echita ni mapa na ye de party no ne twa ne fruma no wonim de empo na party no echire o animu o esoro efom o NPP amanyoko no ene woton no ade ba ko wase o man dance wo ne kasa mu pa ne se ade ye kasa ntwi ade ye atenie ade ye abufu hyew kasa ade de ntokwa wabome menti ase mebo ni bi predo ni ade no abusuafo wo so hwe na yi nyina ade firimu ade ba ko pe ana NPP amanyoko no ehwe animu se nyame ya adomo a 2024 ekokesi ya Ghana ye kwa animu no NPP amanyoko no betimi ahwe na omatimi atoa so wonabo Elvis osai mensa dapa etoa so ekyere se Ghana hase no se pamanyoko obetimi aye adwuma na Ghana hawo Ghana mane Ghana yare no yetimi apɛ doctor ede masa yare no a na eye NPP amanyoko no asem tiawa meka chem no se edi nkan ya asida edda mamo na ebi so ato Alhaji Tafik Mume kan for ba oya dia pa say nya nipa be say 100 awo Ghana ha ana zongo community mbo agba mu na ma no say ya can be pick any problem pra dia me first make catch you ni yes side yes competition and I can see I do bra nipa ahodo eba begina na ya kan ya ho bom no bi agoka na asem na the next referee mo wan say we need party A and say o candidate no ho no o kaseti ano we ogun konfana and just for ogun konko to obi mpoa e say at the end of the day you wie na so ogun kon we ni a obehia say nipa na beka no ho ye na correct mabu ano kasa e betima at party no na eye first time and first day am de ba hai min kasa nche na ka che una na say mo mi nya kasa de enche aspirant bia ba be hia no ha without the ass ene ya etwagu ye ya branti a edi adodo na anim se ye frɛ no eye okumkom nanso so ne na ene na ja e frɛ no Elvis osai mensa dapa wo hwe anim se obekomra se badwa fie e wo NPP amanyoko no di mu e wo ahafo no southwest abaton pesua no so wo asante mantamu yenko epoye mantamu wayentete adwumadie sunku bi ade amansantwofo ewa abri ne ne owura Daniel ofosu twetwe nkomo no ya wono no edi ne dwuma ewa Ghana Atomic and Engineering Authority wode to yenum se wayesantete we se de be yansantwofo ebehu abefo kwan ye fa studio aduanoma se de be ye bebo momfudie asodoso. Talk about biotechnology, which is a technology that uses, in a broad sense, living
things for our benefit. We spoke precisely about genetic engineering, or what a lot of people know to genetically modified organisms. And it's the introduction of genes, which are the hereditary material, into the genome of an organism. And scientists use this to help organisms, in this case plants, to overcome a variety of problems, from diseases to insect pests to nutritional challenges to abiotic problems like drought, water stress, nitrogen or nutrient use efficiency and all. So we are here to educate media people, because we believe the media is a mouthpiece of the people. If the media understand the technology, they'll be able to ask the hard questions to the scientists whilst educating their listeners or viewers appropriately. And so it's an engagement that we've been having, I think, for the last 12 to 15 years. We've gone around the country talking to all manner of people, from journalists to farmers to media people, to politicians, to school children, to virtually anybody who is ready to listen to us. And the idea is to educate them and make them understand that this is not an out of this world science. For Daniel Ofusuo se wodini dwuma ewa Ghana Atomic and Engineering Authority. Afei yanko Dr. Edu Anane Entwi hoi. Dr. Edu Anane Entwi ene ye convener edema wonia. Won kakra eda ho na won sika da ho a wabre asem fifire no woni aban no twe so pa. Na jetu ho ma mebre no so ma beje akoye kadan ewa aban nanimu. Ye gina ye nim se ye papa no ne maame no pensioner si omo bre papa central for shemu dia nopa awia anwumere ye kɔ momfiri hankɔ ye besa aba ye ba peketeni ade a o ma pem so a na Dr. Edu Anane Entwi kyerɛ sɛ Ghana for enche kura ye besa ati wo monka biom we dem ba ne sɛ arena de gidi na ɛyɛ de asɛm biom ayenkɔi Dr. Edu Anane Entwi papa awurade asomdwe nkan wo. Papa, nyame adom ye ho ye na won so na woni wonu anum nyina hoden wo hode ye da nyame ase papa mo kire se nyame ya adom a enkomo amoni aban no di ye no aban no ase wonni ne bohye so enti mo besa ba hobiem Ghana for so betem nka wara roma ye pese ye tin komo na se ye papa I am say aban so betua ye principals no any coupons are the last time no into chia or sans share was a actually accountant general say if you near corner if you can or in fact or bring say on prioritize or man in him say it do have a bit here into the him say if free you move corner but here maybe a navy you would know a bar pa bit here and so June 5th May, the new buy, until a home now this to know, maybe I'm but you are the chair, so a 9 abba, and to see a queer in Sia. My buying say anytime we are BB Susano, a Juadano, that's a Untia, who said. Obitia ebi anya juada na ania sabeka ye be hwenim juada ye be hwenim brada me ahwenim ukuada ekọ na wieye na se ye hu se aban etua dia ene ne hu se enya dia aban etua enu nti no ye be san akọ tetra ho ye wada eni fiada enti ene ye hwenim be dro nyimri na se who be say aban etua any ocha any fiada yebeko akotetra ho ekoba se wona wakoye convener de ma ye nuanom ye maame ne ye papa no mi se ekoba se wuti hodin na wo hwe ye maame num bi obi wo ho no ma wontime nante ye de nato ka mu na aba ene ade
na wohwɛ ne din a ɛyɛ ade adwen na ɛba mu tirim doctor. Say ɛdo deɛ yɛn nyinaa sɛ sɛdeɛ nipa abɔ bra na ba bɛduru na ɛduru baabi a ɔntumi nya hwee na sɛbia neɛ ɛwɔ no ho ara ne sika a wabrɛ ɛde ato hɔ sɛ no na ɔde bɛtɔ ne nnuro ɔde bɛdidi na sɛ ɛma a ɛyɛ wobisa sɛ ɛbɛyɛ dɛ na nipa no wanom no duro anaasɛ wɔde bi obi deɛ ɛbɛba nnɛ obi deɛ ɛbɛbɔ ɔkyena obi deɛ ɛbɛba n'adekyeɛ yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ sika na ɛsɛ ba da ko ɛno nti sɛ ɛnɛ obi deɛ ɛba na wotrɛ mu a na sɛ wo so deɛ maeɛ a na wo so wo deɛ no nyɛ nnuru hɔ koraa na wasate ndwen ho sɛ sɛdeɛ me nua baako deɛ ɛdi sɛ abosome mmienu ansa na ne nsa aka mɛso me die ɛkɔ akɔyɛ saa ɛno ho adwendwen koraa mpo no wotura yie a na ɛma oyareɛ no ɛkɔ soro nti ɛɛden sɛ sɛ ɛba no saa yɛaka sɛ aban nhwɛ sɛ nkɔkora deɛ no deɛ wayi afiri mu a na wayi afiri sika kakraa bi a ɛwɔ hɔ no fatua nkɔkora no mmerewa yi na ɔmonya ɔmo nnuro ɛne aduane ɔbɛdi ntɔ ɛni na nti yɛ a wo nuanom bi ka ɛkwan a ɔmofa so ma ɔmo nsa akɔ ɔma no kyerɛ wo obi wɔ hɔ na sɛ n'ayi no ɛso na sɛ mmaa de a ɛne ne gyɛ sɛ sraa na ɔtrɛtrɛ adɔfoɔ ne ayɔnkofoɔ a ɛbɛma no biribi na ɔde atɔ because wo sika a wohwɛ anim no mmaeɛ a ɛdeɛ bɛɛ na abɛyɛ saa bere nso nya deɛ abɛtumi aka sɛ meekɔ akɔyɛ adwuma bi ɛfɛ sɛ brɛ na ɔsrɛ nkurɔfoɔ sɛ ɛbɛboa wo na wo sɛ sɛ woka wo sika a wode bɛsi a wobɔɛ no ama wɔ ɛwɔnyɛ obi a ma enti sesei no sɛ deɛ yɛteɛ kyerɛ sɛ aban no sɛ bi a bosom dɛ ɛtɔ tua mo ka sɛ ɛduru hɔ na sɛ mo nsa nkaeɛ a ɔne ayifo ɔnyɛ yɛn ayi ɔmo a ɔmo nkɔ retirement no ɛna ɔsɛ ɔbɛyɛ ɔmo saa enti sesei a no dabɛn na mobɛsan akɔ no makɔ pekete wadaworoma ɔkyene nyambo a yɛkyena ɔkyene nyambo a yɛkɔ agye sɛ anwummere yɛhu sɛ sika no akatua ne tua no afiti aseɛ de a sɛ ne tua mo mobaafo no deɛ mohwɛ anim saa kyɛ biara mu obiara sɛ wɔhwɛ wonya alert pɛ na wakyerɛ yɛn sɛ alert aba nti alert ba deɛ ne nim sɛ afiti aseɛ nyɛ nyinaa ɛne yɛn nsa bɛka no dako bɛbaakofoɔ nya alert koraa na ɔka kyerɛ yɛn sɛ manya alert a ne nim sɛ aban afiti aseɛ ama instructions sɛ banks no ntua doctor nsɛmtwerɛfoɔ bi a ɛwɔ amanɔne ne ahɔhoɔ bi a ɛwɔ amanɔne a woyɛ a wɔhwɛ mo sɛ mobɛpekete no ebi mu frɛ wo a yɛ ade asɛm na ɔmubusa no ɛde asɛm na ɔmoka kyerɛ mo sɛdeɛ ɛno deɛ sɛdeɛ obiara mobusa a ɛna ɔmo nso pɛ sɛ yɛhunu sɛ deɛ na ɛkɔ so yɛ so akyerɛkyerɛ mu sɛ sei ɛna sɛ situation no asi atiɛ ɔman Ghana wohwɛ a yɛtumi wu ma wɔman no ma no yɛ yie ɔman no deɛ ɛyɛ ayɛ man a enti wua na ɛsi ewu ma no na mmom yɛayɛ afɛm deɛ no ɛna abɛkɛ sɛ mpanimfoɔ nso ɛsɛ ɔmo nso yɛ ɔmo afɛm deɛ ɛma mo a moawu ama ɔman no ɔmo nso ɛyɛ yɛmmɔ mpaeɛ enti mo nkɔɔfoɔ no mo a mohyɛ aseɛ ɛpekete yɛ ne adeɛ no woanya no nteɛ sɛ ebi afiri mu ebi a aduro bi a na yɛde no ato so a woanya sika nkɔtɔ nti wafiri mu anaa biribi saa wate bi saa ebi afiri mu ɛna ɛyɛ dɛn a nipa owuo no deɛ bɛba especially bere a wadi saa nkyɛn no ɛna ebi afiri mu nti ɛno deɛ owu asɛm no deɛ ɔyɛ dɛn a nipa no bi bɛfiri mu. Dr. Wadaworoma mo dodoɔ bɛyɛ sɛn sisi a mo dodoɔ bɛyɛ sɛn. yɛdodoɔ deɛ yɛn a yɛwɔ platform no so sɛ pensionerfoɔ a ɛwɔ Ghana no deɛ bi a wɔn akɔtɔ aban bɔɔso no deɛ ne nya wɔn nɔma ayi sɛ aban naa na ebi nya wɔn nɔma na emu wɔn a wɔn kura mobile phone a WhatsApp wɔ so a yɛnya wɔn ɛde wɔn ato platform no so no deɛ yɛyɛ ɛduru ahanu. 500. yɛkɔ 500. Doctor yɛnka nyame so nokora mo wɔ gyidie sɛ sika no mo nsa bɛka. mo wɔ nyame mu gyidie paa sɛ mo nsa bɛka sika no. ɛno deɛ yɛn nsa bɛka kyɛ ɛna ɛɛkyɛ nanso ɛyɛ dɛn a yɛn nsa bɛka
I say a hoarding or hoarding any a day to in rule podia, ever cat oh any a check ra chain. But them say in road tunnel, they knew her to me and then as a quarter diabetes they drew. Want to think as a chain. Was me as I know a quarter. As a high blood pressure drew. Want to think as a train. I was me. Enti sika de ya ebeba demum ebi mu high dan ebi mu hwemma abusua da wo mo ene ade doctor mo asem no ahomete pa o that is ni part be still o ma ko pension o mo da ehwe o mo nananom ni o mo ma de bia be kan o ko pension o ha na dos bi se duru ba bia ejuma bi ho dum a wan kasa na first wo ye no wo nye ese kopo bi no be ye ma obi akokofo obi a obetra ne nchen na o siesie ne ho ama no ese otua ne ka enti na wan kasa sika na odi kwoto aduru no kura wonya na ne sebe akofa ne se o mehwe no na abenya sika ma utra yi nso ana bofra kro so a oto a wo hwe on so si untumi ntia me ka de abeko enti niema bibiri nye eduto no nko wasitemu no enyina no eska no na ogia odi yesade ba ya mompa ye ne nhwe anwume no de edro ye bia mfiri sa be yakopem se no nsia bebo no de bia na nyame de bibia bia na wati wie mama yen wada ma convener edema ye maame no ne papa no mu a won sika da ho Dr. Eduana ne entry aban asem no mu oya o ene twa woni hwe wo mo aba hima wa mo salt pond achemfu dwanimu a ewo mfanteman persuasion fifini amantama sem na mekan ate tesukoko ato form e de atodwa se wo mo MC yo mo ne ne wo ho honorable Iclod enu etete wo mo adwadifuo e de betu dwa se onu MC na ya na adwen so betu omo afri dwanim enu obepa mo omo kra e de omo akomankasim wenti omo be naked demonstration what is ansem way eto nana matachi wotosum yenu ya wono eye gwanto ahema e wo salt pond achemfo yele we ya kadu da ya jinyazi mbesisi we ne nya kwa don bebe ya kadu da wopeda wobaka mbana wo gwam wo digwan no kwano so oya kaba shirt da mankasim techiman bebiara nkwankwan gwa ekotokraba nwe nara aya kaba hwe achemfo yen so ye nugba situation kase no besi ono ya za de jaw ni ya za afo MC no so wo ni ya ka je ye nugba ebesi achemfo kodwe no anya bibia no de ma mo da ko mankasim achemfo bobra achemfo mankasim mankasim sho ba da me da hwe de bibia mankasim cho pra achemfo ma ye kechi na mo gwani at today was no besi but it's gwani ya nke mo mfa fa cho fa ko mankasim de biara da nti SMC onsi gbono mfa maye mo ye na gbedu ko mankasim no shiaze mankasim shiaze no was ye da mankasim aze oye de biara ye ma dis na so at the yem ne won fe gwa no fo ko mankasim it is why na dwi no be se gwa no amahe da onsi gwa no maye onsi gwa no maye mankasim na wo sha achemfo waze achemfo ye befi achemfo gwa no bi yem ni mo fe ko mankasim ye wo so point ye pede ye man otumpon ma sopon ofa ni tempo fure ye penfi na ya bon abado de ye strong nkwa ye owudi otwom na nkwa ne ye sere de menye penfi de ye pede wo menye man o ye de sopon ofa ni tempo fure be fi amom on ye sopon wakasawie ya pe ena gwanto hema wo salt pond achemfo nana matachi wotosumienu enso de kakra ema yen sentrofo sein ya che wonya be onye rede ho bia bi fi sa mama kai no biara oye na sindo ohwe from the MC to the president biara to the finance minister or either look at scan my soap on my put this down my soap omo dey the gun we dachi one when you say god is a one work there marketing is some more wrong ahima musumoro for one other musumoro na am there me sure the MC in chief of staff in the president washama sabi ahima am say na chief mbesi afọ a fefefe ogi wa ro enti e basra e atata so onhwe
na wonim dɛ sabi akyɛnfɛrɔkɔ de bi dɛ ɔme akyɛnfɛnsuo polisi nti akyɛnfɛma wekwe wɔn ama kɔbɔrɔ de ɔbɔrɔ ti mo mesrɛ no ɔnhwɛ madam wɔ ɔmba na ɔmfa yɛ ade ɛfa mɛyɛ asomdwe mbrɔ ama obiara nworɔ no yi na motota asere Yamane bɔfoɔ Eric Anan ɛna bɔbɔ nsɛm yi nyinaa no ɛde bae. Yɛtɔw na yaba nsɛm pii aka akyire ekuo bi a yɛfrɛ mo sɛ Institute for Liberty and Policy Innovation. Ɔma yɛ nhwehwɛmu bi na afransɛ no mu na wɔyɛ saa nhwehwɛmu na nhwehwɛmu no wakyekyɛm afa aban no nkorabata bia ho aban no ɛnhyehyɛ yɛ n'ani so ade hu ne botaeɛ bia yɛ a wɔyɛ na ha na Ghanafoɔ bi akasa paa. Sesia Ghana had open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed ya eye Cloud Ghana internet and phone one baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertainko na ni speed ne so de wo ne so da say jumem efie anabe bia wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha or providing internet connectivity and twitching munchu chancy a dem say smooth the audi bia a content term so the mouth say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and Kwana and Hamo and phone baby wo Cloud Ghana a chow tuma say with them any speed nedia as soon as so as subimba Ghana had that simple Unya how bia you provided 24-hour support. Demau ye mrantie no wo freya near drew hoda dada or how bia sanya tibia ya son no the amount what to me akoso the internet net dijumedie bia wudi bia ope chakwanya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank ne what dine back home free Mr Internet was 0202 699 110 and now 0244 601933 ubetumi so send a mail was support at cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yako Morocco. Abusia for our passports. A Morocco under 23 Olympic qualifier championship. And on African origin travel and sports tourism. And a 2 million krano. And also know what track record now. Yako Morocco. African origin travel and sports tourism say. Bra. Na onion shading in Amfamau. 20th June. Equasi 15 July 2023. Yako Siam Aquasia Kukansia Kasia pa football. Ya Equasu Morocco. Rabatino. Frenatia Bibikitu Webi Sesia. Na Yansha visa application. Any holiday processes no ase. Kaisa a sports tourism package. Ya visa application support. Visa fee. Accommodation. Transportation. Any wo flight in yina. Wopasa wutu kwanso ekwa mine. Etisa Colombia and Nicaragua. Belize. Afe UK. France. Germany. Italy. Spain. Say ya tour announce said DA. Flower 0544 322 111 0544 322 112 and 0544 347 003. African origin travel and sports tourism. Zedianoma. Yadu Betufa. Sompa FM. Sompa. Yara wase na yama wakwaba. Enura anwumre no ebre ne ye kenka anwumre no nsia birim kase no na ye bom ayroho sembe se wokota fo pankro no a eja to efie bi mo ho ana dumja adwumako na ni abere wo ho yie papa enura anwumre no na efiri nura no abeka sabre no edian ene wom ye ne achiame hene edima dumja adwumako no wo asante mantem hasei do3 Peter Ade na edinkomo mewura erade asomde nka wo papa na apomte sen erade adumo ye ho ye muzmo sen takrapa brebi ameni unhia ofida da menya ne unhia biom e bia mete o kasa de ye blemi ye nua asante ye boa on time friend me kai say unua korea de na o ta ma me no kasa pa ofida da sompa ne sompa so nie papa wararoma efiri ndura no beka sabre die na maboaboa na obetimi na me ne metiefo ensa aka bie mene okasa se si ye guso aye nhwehwemu to establish the dija na nkasaba na enra aye kohonom no in fact ye nya a lot of resistance
from members of the public now what fire scene bodies. How do you never find ways to be for say? In fact, it's a top idea. Fire service and any jana to who? Yeah, by and what? It is a top by now free and tema and information by a hon tema my just so. About by moi. Na you drew ho na okase ya man taminti o my kwai my num jana. Emwa because the jana betin atra akose other adjoining properties ema the oyini the how aba in fact all the history Sompa Chicago the whole Chicago SCA static to be NSCA London the whole London SCA static to be NSCA inti eja e o fi betin atra akose fie ama a whole community ashe inti bibi say SCA esra obi aso mi anto boase na omo I mean, you drew a my acquaint into me, master. Oh, issue be a we are over to the brain pain for now. I can't buy a cassette. You could so I move to establish the journal. Bye. Here and said, na Yasini Pabia, and if you are bra, a janitor horse, what are my never be sour? I may, I mean, be a one. Na man for more around the crown. So once if you're not seeing a cheap and a true vine hospital level. Na man for be all crumpets on the extinguisher, echo doom janne. So Omu who says the next year, the boy to swings now, almost you say, a jan between a canamada exploding tea. A moment me a yak could do uncle. But as a time, a janisi and dear, I mean, we are one can. Mira Peter, if you are dying by saying information I'm watching a 5-bedroom apartment. 5-bedroom apartment in the janitor. Nina Sakura. She near she at the time I call I do on the roof no Ashama Ibuagum. The dining and the contents no actually a dining structure and quantity. Ayana Yanimsa and ne will be a Yanisika bebia no atam contain a bidia since a BBC cranny a framework. Yes, I'm one 1 year, son of Mobby Drew Babia, ye hear Momoano. And was meaning BBC to more quemo. And where Jano is your Tafu Pancrono estate. Now, Oshoma, your nearest station, a bit in Akujan, Mampontin Fire Station, and now say, Bremine. Then no, they dispatching Mampontin Fire Station a call it. The interest of the free Mampontin all the way at the Abatafo. A quantity information Kakram wanted to say, no, quantity yet. But if you Mampontin by own distance, no, your lot of traffic and so on, a bit prevent you from getting easy access. But a quantity alcohol, the information I say, a quantity no way. A quantity. Ya drew idea, minimum say, and Yamuno be brave, one of my ideas say, acquire a jam of Juman in Tiabe, now when my act. Me said do no wha muguso amoya hu adwuma wo so de agudi se mu wie a ye bete won kana wa ma yenkyeremu kakra wadaroma no kra mi nyu akwabna kese papa asante mantem wa chia me hede ma dumja adwuma kunu di wo frɛ Peter Ade ana awiei yete ne nkan ekuo bi a ye frɛ no sɛ Institute for Liberty and Policy Innovation ILAPI ana kasai wo mu ye nhwehwɛmu bi 2022 afrase ne mu na omachichebun kakran ama Ghana yeso so no omuchichemu no muntie ekwan a omofa so a omuchichemu en Institute for Liberty and Policy Innovation no ekere se aban no eto ya wogigi bia no se wuyi 1 Ghana cedi sei ekita emu 70% de aban no ese no kwa se sika no se ya ekɔ se ya se de wo hwe nsu agu fam no na kyerɛ sɛ aka 30 pesos ebiemu nso ɔmo kyerɛ sɛ sa wo fa Ghana fo bɛ sɛ ɔmo kyekyɛmu bɛ sɛ aduokono emienu a ɔmo kyerɛ sɛ ɛtoɔ ya wɔmo gyegyeɛ na aban no gye edi free wɔmo hɔ no ɛtoɔ no so aban no di sika no ɔhyɛ no kwa ebiemu nso 90.5% ya ɔmo yɛ Ghana fo ɛkyerɛ sɛ omoji aban no di ewo to ho a
enye yie Ghanafoɔ bi ɛwɔ adwempɔ bi sɛ sɛdeɛ aban no nneɛma bi esitie no nti 72.5% a moyɛ Ghanafoɔ no ɛkyerɛ sɛ aban mu pani bi ɛyɛ adwuma wie na akwankɔgyadeɛ S Gracia yɛde ma no a Ghanafoɔ bɛyɛ sɛ 72.5% ɛkyerɛ sɛ saa ɛtoɔ nanka aban no bɛtumi de yɛ mpontodwuma no yɛtam saa sika no nyinaa bum na yɛde ama kwabrane sɛ ɔnkɔ na ɔmfa nkɔdi ebiamu nso wɔn kyerɛ sɛ 74% yɛ a wɔyɛ Ghanafoɔ ɛkyerɛ sɛ ɛtoɔ kakra na yɛagye no aban anwumakuo mu mpanifoɔ wɔn nso kyɛ sika no di sɛ yia wɔn wie no wɔn kyerɛ sɛ 77.5% a wɔwɔ Ghanafoɔ no ɛkyerɛ sɛ aban ne toɔ yɛ a wɔgye firi wɔn hɔ no nneɛma yɛ a wɔde ne nsa ka bia ka wura mu ɛne sikakora bia ahodoɔ bi a n'ano ada wɔyɛ sɛ wɔhuhuru mu no saa sika no nso ɛfa ɛkɔ hɔ ebiamu nso 83% a wɔyɛ Ghanafoɔ ɛkyerɛ sɛ National Cathedral yɛ a yɛasie no ɛtoɔ bebrebe yɛ a yɛgyeɛ no ne nyinaa ɛkɔ National Cathedral no a yɛda so gyina foundation no ho na wɔn kyerɛ sɛ 57.5% a wɔyɛ Ghanafoɔ no atwa wɔn hwɛɛ planting for food and jobs wɔn nso kyerɛ sɛ saa aban no nhyehyɛeɛ na ne suadehunu ne tirimupɔ yɛ a wɔde baayɛ no ɛtoɔ no a yɛgyeɛ no ne nyinaa ɛsan kɔ hɔ wɔn kyerɛ sɛ 62% a wɔyɛ Ghanafoɔ no so yɛ a wɔyɛ mmabunu yɛ a wɔpɛ adwuma ayɛ ne adeɛ no aban no sika no wɔto sensene ne sɛ yɛ a mmabunu no nya adwuma no bi nso ɛnyɛ wei ɛyɛ nsɛm ne nhwehwɛmu a Institute for Liberty and Policy Innovation wɔn yɛ nhwehwɛmu a wɔn de ɛbaayɛ awia yi yɛ kanfo na yɛ de ama wɔ sɛ yɛ de wadwenkyerɛ no ɛɛba Aperitivo 5G ɛna Mizo Aperitivo 5G ɛna Mizo ɛyɛ ano ne mmiɛnsa a nyame agya nyame ɔba nyame sonson konkono wonya bi a wɔsɛ mama me kra ani agye ɛnso tɔ baabi a wonam biara 0246 270 221 0246 270 221 open internet a ɛbɛboa wo na ayɛ adwuma na w'anim ngu ase w'adeɛ bia yɛ a woyam ɛyɛ cloud internet efie adwuma m baabia yɛ a wopɛ sɛ yɛde internet ne kɔ na ɛyɛ adwuma na wonya ho mfasoɔ no deɛ ɛyɛ cloud internet wɔne yɛ nuanom Love FM ɛna di ahwɛni mu 0244 601 933 0244 601 933 wiase yade ya wodeɛ ne yɛdeɛ he prostate diabetes infections ahodoɔ infertility ugu nsuo na wote ya wom bɛrima wahoɔdene ɛwɔ fam a ɛyɛ Tabita clinic wɔse nipa na wawie mo deɛ momfa ne mmra na deɛ ma ne deɛ no da nso ɛne sɛ wokuo da biara sɛ na yi doctor watena se dendendenden ya wɔyɛ hwehwɛmu afa kokorama mpempi no ɛde mɛma ɛtoa nananom ɛwɔ ɛnseɛ no no wɔyɛ hwehwɛmu kama ɛde ma wo ebiamu nso yɛbɛtenetene wo nipadua no deɛ ɛfɛ ne sɛ massage no biamu nso yɛwɔ bibiduro deɛ ɛwɔ hɔ a yɛde yɛ adwuma no nyinaa ɛdeɛ ma nti woba no sɛ yɛne wote hɔ ne yɛyɛ adwuma no a ɛte sɛ deɛ wote wo fie no a enti Kumasi Sofo line yɛwɔ hɔ Takwa yɛwɔ hɔ Takoradi ɛna Sunwane nso so yɛbɔ hɔ yɛ a yɛbɔ adwuma na mmom sɛ bia wote kam na wote menka awie na sɛ bia wɔ nkran ɛne ne mpɔta mu a Madina Firestone Footbridge no a first footbridge no after atomic runabout no Tabita nipa na wo awie Dr. Sefa no bra 0260 196219 0260 196219 na yagye so Sofo line alignment hɔ no mu a ɛhɔ ɛna ya Bolivia Enterprise ɛwɔ ya Bolivia Enterprise ba yɛ what the Future Life Oat Future Life Protein Future Life Smart Fiber ɛne Mortabella ɛna Future Life Zero aba ɛna wɔsan de 23 vitamins and minerals 19 amino acid ɛne nea ɛkeka ho sɛ wonya bi a ɛfiri wo nam mmorɔm kɔsi wɔ pampam ahoɔdene nko a abrewa akɔkora abranteɛ ababawa frɛ no sɛ si a na baabi a wɔ bia no kyerɛkyerɛmu bi a wohia bia no na kɔ na doctor ɛnyɛ wo ho adwuma 0246 010 150 0246 010 150 wanya akwansia bi ana wonim wɔ bi a akwansia nti ne kasa na to afa ho
kasa no mu afiriti kasa no mu abubu pempempempen ebi ade na afa ne nsa so ne kasa no mu abubu a ɛyɛ Sowes Herbal Clinic wɔse sɛ wode no a na wode asɛm afiri sɛ obi a wɔnim Sowes bia frɛ sɛ wɔne wɔn kasa mu abu a akɔ hɔ no obi atimi tumirika ɛba obi a wɔkɔ no ɔdaka mu wɔba wɔn atimi nante ɛba yɛbɛkyere so na yɛatere no kama ama na si dada mu obi kura huru wa wɔn kase biribi kura yɛw na sɛ yareɛ bi mu te sɛ fibroid no mu ne infertility no mu nam yareɛ bi bɛma wɔn kwamwa no wɔ fam ɛyɛ ani na timu da ya waharawa ne wo brɛ bɔ hepatitis abusuakuo no typhoid ne cancer no mu ne nam yareɛ bi nketenkete hɔ kwa yɛ bɔ ne sɛ dwie te hɔ kwa yɛ ne yɛ head akora nka no bebree bia ohim school junction ha ya ɛna barokɛse nso yɛ wɔ hɔ ɛyɛ Sowes Herbal Clinic 0243 282 629 0243 282 629 Fresesia na yenye wo so abusua wonada woroma na awia yi yesi nkonwa yede nsam nyina ebra wo se awia prem to kase wo Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 ewo bro epo ye fam nkuranza ene ne mpotamu sunwane 98.9 ekwa nyako ene dom no so esomu a wode nsam no ma de hye edi akoniaba eda mo nyina mo ase taxi drivers trotro drivers pragia aboboya private cars ahodo adwumam efie mu kwankwa nuase ba biada eda mo nyina mo ase awia yi na se wo mu owura sante yeboa Benedict kukuwa akosua somua Libia Burger akosua ajewa kode sofo mami premani mami ya Grace Adama ene oboa yen school fees etretre no kama ede ma yen a wonya bi hwe ya wa ba for tentafidie no so sabre de Ebola sofo mami premani ene ne dom ebesi nkonwa na Sompa enkomo omode abrɛ wo behwɛ bi ewo TV no so radio stations nyina so no fa wasam no bra wo da ko ba bi ne ato asensene na bra ha ne nya ne simple kora de wo pɛ ene ye bɛyɛ de ama wo nana kwabran kese na fe akua bo ache wa sempa etia Ebola ene to aso odofo me ma wakwa ba eba abe